Asamaba, si. Tie me. Si, ende. So ni enyane. Enyane ko yin. Na enyane. Enyane fi ko mu awa. Kusina ba beti, asama na manu kuzo na me kan. Yene mu hasia, asmani me de won ko ameko. De me fi ko mu. Me fi ko ma me ti. Enyane sen. Ti obetina kwa mama ni mguase ente sa abeto. Ukwa ede meko. Ikofi akofa me nyema ba ko mienu bi na meko. Ebi yenwane no se kofi asa kofa no ma. Se metime ko sa. De wakamati. Ye enyoma na beso ko na kofa no. Ko ne kofa na me ndi untente. De asema aba ebi kra no o se baby ode ade babebo. So ati ase. Disi abana sa de yenko. Why? Se oni adwaso na na mo ndi. Na me kofa kwesi na me fa na nko. Why? Uja adwo ho na fa kwesi nko a. So na na. Me ya na dai. De chere. Mame. Kwesi. Ewrahu. Afi na nanu asem a woka kire me mle bi atwam yi magiedi. Se obanyansane ye boni be na yenka na sem. Se kame fa wasem tu tim ne bo mentuma no e di akiri a kame hunu ye na wo pa kire no. Nanso ibu bani go so. Man fa na sem. Te mina na kuya mi sei. Se bi nya manyina na esum ye ye di tiato nso. Na kuya esum prebre. Gaso go fa kanko. Onka senkodu mo o ma esum to no da. Na be tua de ka. Nyabotre wate. Nyabotre na ewiase no. Wanka ye nsu a obeka yasere. Boni wo bia ho. Na wo de se waye saa de no na wo hwe wakom. Na se wo pe no ko ade a je bibia manenka. Na sa fa wa de ene ne ntena na mo hwe nkwala no. Bibia hafi utirim. Na ne ntena. Na boni na wo de aye won. Tunu kura gu. Na ma odopa enkata boni no waye no so. Mesrew na mo ntimentena se hwe nkwala no. Ebi adaache no kwala no kwa na ebehwebo awale jaye edi nsunsu aso bone na eba wate mesrew Mami na kuya de me do no se ka se me no na kuya na me boa na me ditro ti mami sisi pa me nyeden wo de metimi aka kire wa ne se ko na ko ne nkasa santi ase ya adwuma fa wa de na sa ne ntena de metimi aka kire wa no Mami wakamati meko soma ho odi ahwe ese wo hwage wa me mehwe ne ma pacho ko na wo pesa ne numa na wo tene kankan wate na nanu mo kan ho idase ma fa wonko ade akwamo de wana akwamo no wo papa sisi a wate hwe no wansu Anakuya nyoka mesiro menko mepacho menko yesi bia bajai amanaka nipa na afom nipa fuma nipa na beche enye nkoa ne nipa wodi kan obo gaman ana wafa ukwesi nya wuti bia peresa Si. Edi mama ko. Edi ngwase o de minti so. Ani ko. mena mede ho ana msime bia cho pacho media cho Si o jidi. media cho makumen oh midas oh Akwati.
Now, when I'm the music, I can't travel. Baby, that's it. Nananum Yadu Nama Wawa. I'm a wa bay me dear Precopa. We do a coffee, Chesse, wash it. Chesse, wemo. On number, say, what they are home now. Now, I say, Medin Cassin. Frema, what's say? Only Frema with Amo de may catch all me by Frema, yes, let's see what was a buyer Batsiba. My show Crumina, me whom once I feel I didn't wood street and I will never say, oh, Mamma, I didn't eh? Make us see me go anymore. Just say, again, I will say, Tianka. What bottom so Tianka? Yes, he was you are. What's say me by no one call the patch out. Sa me man among them, what some we be at 2 corner with no Krumano, Muchinisano, and from my friend, so, Mammy, I dear women into whom, Mempesa, mamma, Pemani, who are sweating. Come on, make us, the banner no one, yes, let's see what Miss Slow, what for from free muscle. What no more damn me who cross it, who fell quiet as watching a canoe. I may who know, who didn't mean no, Chroma by your type of long. Who about what welcome? See the American was say. The American what say? Say me show new me baby moi. Who been no so about Chroma with the same. Sasa ne ho na wokwa. Me ma mo mpebre, na mo mpebre bi mo, na mo mpe ma papa nwale no. Me ba no de yestresi wa. Sanse wo no be wale be ma wo so e wa by tre. Enya mo mo se no bi. Ti me sro ma me fuma se ma wo so. Na me ka maka se me de menye. Kuro yi mo so de me din obi ase no. Wo se mi so e de aba ko se de me yi go se no so. Me bu ma de ho ba. Na sama me de wo ye ne nye. O fro ko me kwan. Ka so me kwan be se kwa. Si se no. What was saying, yours? I'm woody, my bain. Ah, will be a siwa. One or said, Manchia. A baby, I see a face, who were your mind. Ah, make us a day. Mamma means to mean I was a 3D. What to mean I was here 3D? And you over there 3D, whoop, over there 3D. Me papa like a cabia chroma say. Ah, since we go catch someone to see, I say, Ababa when you was searching, now make kind of saying. Mamma cried day. Ah? Adani atiti bebrebe. Me pe wuye so ni bebe nyam eni tia. Oba ta bie no no mo a, oba se egu ni bani mu ase. Ani munyam e wa warem. Enti wunya manya ni munyam. Enti ji osai tumwan. Osai de me hia no. Osai ana me pe no. Wo pe wo mpo me se sa mo na be ware no. Wo do osai kwa hefa. Sa se esi wosiwa. Asamai. Asamai ni de. Mi Fred wo ba mo kwan. E da ba asem. Mira. Ya do. Be hye wo da so ni wo se jira. Ana makwache wo mo wo bia wo ne asamwa si wosiwa wo joro na wudi se wunu ah yesi wosiwa wo hu se emfunso a etoso mienu okure mu no waye wo ka si waye asema me bo wa no ba se kure mu nipa bebre ayiye bia anko wieyo enkura ni mienu ani fredi a omo no omo ho na akoye basa na akofa nsem bebrebe ene wadi echi on se abobo ane oni fiedi be ma no mpero ono no eti wo shane de shekura enko wada wuruma minisa wo ba meti akora ba be ka bia ma me no wo kwade wo sa be sa anwe agua aduane mu mira wo de kokoda wo de ana minisa komo ana de enche na be be me frɛ wo ana me koda wai wo be gina akasa no wani age wo mu wuchu muta ne betere pe wo se no betwu wo firi ne nchen sanse yesi wosiwa ma me nye de open na me pe adai ma eni de me pe no be pe sanse me na me do be wiase eti de me pe no when na obepe nye de papa kra so bepe chisen kama menye bibi kura ade mi mami mi sha okura ni watemda me ne onya kasakasa biada eye oba ena me se me pe no sabi oba no so watemase o mami usi
Chinchina try. Na uba no wa na ba wale na so wale ne ba no tunzum. O say so wale ne sunsun so wale ne honamani. Eno no wo nhwemu ho. Empani se ekwan na wale se de epia boboa no. Nipa a woko ne fie. Wo se wo mpene so. Ni suban ne kasaye mu ne neye ne nante akura kire sa na mo na ne ba ne tu no wo mpene so. Wo ha wo pa ne sei. Nyo no nko na wo kware no. Wo ware ebusuani nyina. Enti ba bia wo kɔ no. Obi so nya no ba to awe mpanyimfo si ni agro nko ni jale. Wo ye ma mi ye no ho de wo ye nyina kire se wo mpene so. Sese wo de fa ne tiwo. Fa ne se wo de ma me no nko antime nya wale. O papa ba ne papa fam so musu nyina aka ho na wale je ne bo wa pene so. Asemba enti obetimi akɔbɔ mo nko amane ana se wobɛkɔ akɔbɔ ma me so amane. Enti wo so mpene so anu ate wo ho ase. Wono ana me nim de wo kan me nim sasem na ye kan wo hu se de me pese me kira eya kuma mu asem eya wodo asem ana me ne wo kan sa no wo no em se wo no da wonim se de setie se wado obi da ye hwe so gu so kura na wo unte se jakura na hwe gu pampam a wonte me freman me kase me ne nye no ho a ana se me mpe frema asem a na meboa na se de mesi apa frema asem akodu no obi akasa mente o obi akasa me sesi amente Eni we hunu tibie se fata so wo mti no obi akasa wonte se efunu tibie mu na wo kɔ nti akasa na wonte akwai kɔ ne ensie o nko na ani makoma mu asem ade no yenyina enim se odo de akoma mu asem nti wo kɔ nipa no wo mo mpene chinchina na wo kɔ wo mo mpene na wo kɔ ese ho na wo kosi ne so mpanyisi ebesusu anka ehye wo ma ho na wo kosi ne so enwumre se ya koja me ho me pesen ka me ne ma me no kɔkasa u de fana se me ne ma me na ma ne no ka wo be sha ase sei nkonti ase se ya de kura se bi kura wo ye niam ho bi kura kire nkwa de be ka se bi kura eno ho ana ji ogusuo de be ka se bi kura ye kwa akopa na chew ni pe wunti na so woni na tem eye butai bi ntia wasan so ma na de dwa kire se ne ba no yesi ne siwa e de bi upa na wo pese wo ti ansan wato ho asiwa ntwam asiwa ba ya ene etwam wo aboboa no on de efi na edu na aboboa no why se ni pe wunim si yesi ne siwa chinchina egusu awo ye fa ne sisi am no ka se freme wewu a entu beti ubeka so wewu nti wo do ntu uwu akwa asama na akoto azo na wadwe me na wotu wewu sese fa ne se wewu aya fa no kan sempa men ka se wo bewu me se fa ne se emfa ne sa me fa ne sa fa mi akoma mu kuro ne ngu na so mfa ne sa me de me di kai siwa be se siwa twa anokwasem se ekoya wo fa so ni firi makasa wo fia kanade mu hana mebeto so me ne anye we empanyi se ese ehu serefo a ene sere kire no ade no obi ehia ne dofo na do no wa hia no so woni nipa ne suni ne ban wo si chinchina da de woni ne suni ne ban na wo do no me mpene na emom de woni ne suni ne ban na wo no wo batatuo mu no twen no wo mra Asiane say. So, you can say obi esi wa what you say. Nipa ona besi na siwa na wo na wo press wasi. Se wona besi na siwo. Se me na me ko si na siwo. Ene de wo hwe mu sen. Wo da si esi na siwa. Na wo twen be ma no. Wo da si esi na siwa na wo hwe be ma no nyanta se me wa asema wo kam ni say. Nipa no no wonim ni suni ni ban. Ene wo besi na siwa. Won twen na nyade. Adie na ma wo nyina so se yentwe sa abema no. So na tu kwan. Akobo bra pesika. O ibenya sika se uto no misesi e hwan na se sabe ya wo eso ni bi wani mu a wo auto obeyi wo ni nchire mu. Na jasa akura de batatuo na watuo no. Ene wani da so se adwuma wo kɔ no wo kɔ pesika poduo di abrɛw. Pepe. Kɔpem se wase no nti. Chinchina atwa oba ne ntena se ntwɛn no. Sanity. Abra wo do bi anim. Na wana ka se obi okɔ batam bia na yeye. Sana mo so wo dwene no. Ene wo yeye die wote wo. Enti sika na wo de ba no me fa nkɔ ba bia wo. Se wo de ba be wale me ba frima. Na bi tere kame. Eya no kwa se me die de wo so a me no obu mi ho akwansi ne se maduru dadaada. Obi na okɔ batamu no. Wonya nida so wo ne mu so de sika eba. Se nipa no kɔ yeye ama no. Se de na ato no. Se de na wo fam wo batani mu ho no. Eno wonwene ho. Sika na wo de ba no. Eno nti wo hia wo ba no kutupa. Won tena ase entwe no. Abraba ama no kura no.
ene ne tirim se yesi wa ha ma no so baba no opa obai si won pa obai si woto okura wanye obi o ne te a wo ba wa no si wonya obie wonnim ne nyina o na so wonya kokoduro twen aso maami nim de koso nyina ne maami nim enti biba na twen ko pom so baba be ware no na me so obi o yedi ebiu babi obi o yedi ebiu me su kuse ei me ba cho me su kuse me pa cho na sa siwa ya wani abera wasi aboso obaba si awusi asiwa abera woni nsunsu so wasi mu no hweniye ezu aso aben wo wani bira de sa wa hu me na me ka cho se ja de obo ne bra wo batam no mo ne bra na ma ba ne fa de wanya no haya ne ntra me mani bra de sese kra menya na ya wo ya efo ni temesi ni so me sere pa ma menwene me ho asina siwa na uchi mutan so a aware ne de beba so me twi mutan na de ba ko so hu ni se betene susu ma ahomene so na wunni ene madwa ei ede me ma ahomene so ai tentena igran no enje se waduru wi wunni ya wo do ba wi ase no wona daase na umu no madwa no de umu no asai misro epa chawati de asibi aja ma nka wati wo de shomenim misro wati e ma me ma mi he na wo ye ni mesi mi no mi da ho kwan wati pa chaw ai no wade ma me ha adwene o ti enyo no aye mi di ache ntidi awade won se sebi they say wo ye me boni a bituma ka se me paje et say de wo ma me aye mboni ndi achem ya na nyo mo o mu nyini du san pempen so no a na ja o mu kasa no me ha adwene do nti do no so sa ga ni fruit I said do yan wan yi ho achi no correct se me pese bi e be se mi ma me dede na o ye no e be yi osi akwai bona wo okay kwa kamo kamba ku kan asai ado bia ado bia de opi ya ne atonga meni abe pa na meba ada do bia ada tai me tontonto ni anate wono me mompini wono mo me to mani aya premata atuo ana woni watai to mo tatamunie wo mo tatamunie tedi otini ni dina hono mani ane ho kura ado bia nya botre woni tu ya se me be frima onye basabasa ye no yonko ne no dabi we di atadi etiti ano enya ayampo buratem enya ayampo buratem kula oba be ne pa be ma yompo ta wo ba mpa be ma yompo ta tedi emiti hu wo mo no dabi enya ayampo buro kula ayampia twi tintin wo mo twi ne tan ado bia enfa sanse wadwenim me ba firima wonye saade ne da sanse ya tete mu fie ale onim de nti won sai de ne serew woni ba se o twen asamwa wonye basa da bi tade me hu ya ndia mani ane ho kura wanta wo mpen ne serew wodo ba mene ne be kasa why ane ne ntata yie wode tanotre eno tro he ye ba kope nti wodi wani we te ko hu tatam no anka abepin ana me se mene ne be kasa why ni sere wada roma kwa kuma tu yem bata de ne tete de beti ebeti sesen ye jai bibia wo jai be bibia ya adobia e ka de wo ka no wo ye se ne de hwe ne wanse na de ye besi ane tatatia wo ba no me se be kasa kire no nti se no enyo agire se wo kwakose de besi e se na se na anu anu e ko tuturu ni daya tata ntu be dai she se ni esa bibia be se ni wanya papa ye se no na ye se wanya papa me baya masemu tie me mpere toto na me mpene no ansoso sanse oba wosei bebia wodidi kro na ho otoro me ba frem na wode na ni atasini so na
obeso ni tuwa na mo no me ba no yesi na siwa edi ka kira oba ne se me sire no wotwe ne ho fi ba ne nten me mpeka satintin bia Chumwa. Wo be fi, wo be tupenu. Kama mo akonya kura classe. Papa. Na enya ntrase asem. Me ba se nya ntrase asem. Ada na sana onu ku kasa na. Ha? Mo ba openu mu ya mi gina e wo fi, wo sa ba ne mi akọ. O di asem wo betumanim. Eno nso eyade ba no no wani abre wo potwi sa ade. Wo ba na ba di ka ka tere se won si ho. Ene me ba na eni agro, enanti biem. Won tie na ba ka kire wakata be se sara me mikuru kasa me kuru di samfu a na me na wo di samfu se wo ni tete ya me pa chaw kasa kire wo ba osei me ba hwe mama tete no wo ba osei wan tete ni ye nti no ena hu sunsanso aba wo so no me ka kire wo tini ne kasa pa se won twene ho efi me ba na nchen anya sa me mi twumwa wo be hu se de me siti ye yo twumwa aka ma twai twumwa pa dai yana yanu wasa ba batu ya Papa. Mahe. Papa. Oh, Papa. Nana me fa ba mo ba na me kasa ho mu am. O kasa ho. Me chao. O chiam sese. O chiam sese. Na papa me fra fu ma ba ma me chao. Me tipu ma me pemo se me nti. Twum wa twum ya obedi mi ha te tia obeti atia me. Zimi kura sim di nipa. Se wa ende. Wasi me ma ende. Usuba nti. Papa. Na me se kura unim se me pemo acha. Umpa ho ase. Umpa ho ase. Me tufu akasa chose. Obi esi obi esiwa, esiwa sie te se obi aware no. Nti aware eni esiwa nyina ya de kro. Sanse wo bon hoka. Wo hwe ne se ne yire. Nti won se okofa na. Nso wafa obi yire. Ha? Akacho se so peso nyini cha. Hwe ho yie. Ema anya na ade na ankofa wo de. Papa, no, isi ansem okay, esiwa asem, ni we esiwa asem we ya okay. Ye ka odo asem, o se esiwa asem. Hwe. Odo bay. Uni modo. Uni da bay. Na mi tufu akata che o se esi obi wa ye nkono ho. Usi de odo. Ko se. Mi tufu ati. Ba hwe a obemme kuta hwe hu. Efi se maami ani bre odi ba atwu ani bre pa odi aba so obeto ebi kwa nko opemo hwe ho e ma se obebu na wabo intimi tufu sel na tufi firma ne ho na firma ne no nko ano oba se wadi mpani fi so atubu ase na wo mre beso no wanya wodi etu ne ko hiye no anko firma ne ho bi no obi yire no esinesi wa otei wo tirinko Sakuti otada aho na tuwentia wa wase